Nehemiah tinkron. Na bosumi yeda toso aduonu nan no, Israelfo no boa wanu hia mu adadie ni ayitumamu, na dote egu wa atifi. Na Israel asefo no te won ho firi ananafo ma nyina ho. Na wogina ho keka won bone ne won agyanom amumuyo no. Na osori gina won gina bia. Na wakenka Awurade won Nyankopɔn mmra nwoma no mu adechie mu enchemu nan mu biako. Na enchemu nan mu biako nso wode kan won bone. Na wakoto Awurade won Nyankopɔn. Na Jesus ne Bani, Kanmiel Sebania, Buni Serebia, Bani ni Kenani, sori gina Lewifoɔ simpia no so. Na wade ni kɛse tien frɛ Awurade won Nyankopɔn. Na Lewifoɔ no, Yesu ane Kadmiel, Bani, Hasabnia, Serebia, Hodia, Sebania ne Patahia kan sɛ, Monsɔre nhyira Awurade mu Nyankopɔn mfiri daa nkosi daa. Na wɔnhyira w'anim wonyam din a wama so atra nhyira ne ayɛyie nyinaa soɔ no. Na Esra kan sɛ, Wara wonko ne Awurade. Wo na woyɛ ɔsoro mu soro ne wɔn asafo nyinaa. Asase ne deɛ ɛwɔ so nyinaa. Ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Na wara na woma wɔn nyinaa tete ase. Na ɔsoro asafo no, wo na wɔkoto wo. Wo ne Awurade, Onyankopɔn a wofa Abraham, na wuyi no firi Ura, ɛwɔ Kaldea, na wotoo no din Abraham no. Na wuhunu n'akoma sɛ ɛyɛ nokora wɔ w'anim. Na wo ne no pam sɛ wɔde Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Amorifoɔ, ne Perisifoɔ, ne Yebusifoɔ, ne Gilgasifoɔ asase bɛma n'asefo. Na wama wo nsɛm no atim, ɛfiri sɛ woyɛ ɔteneneeni. Na wohwɛ yɛ n'agyanom amanehunu Misrim, na wutie wɔn sufrɛ ɛpo kɔkɔɔ ano. Na woyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ. Faro ne ne nkoa nyinaa, ne n'asase sofoɔ nyinaa so. Na wuhunu sɛ wadi wɔn so ahantansɛm, na wogye din sɛdeɛ ɛteɛ nna yi. Na ɛpo no nso, wopae mu wɔ n'anim ma wɔfa ɛpo no mu. Asase pɛsɛɛ so. Na wɔn a wotii wɔn no deɛ, woto wɔn gu abunu no mu, sɛdeɛ wɔto ɔboɔ twene nsuo a emu dɔ mu. Na wode mununkum dum kyerɛɛ wɔn kwan awia, ne ogya dum nso anadwo, sɛ ɛnhyerɛn ma wɔn. Ɔkwan a wɔnam soɔ no so. Nso wusiane baa Sinai bepɔ so, na wufiri soro ne wɔn kasae. Na woma wɔn tenene atemudeɛ ne nokora mmara, ahyɛdeɛ ne mmara nsɛm a ɛyɛ. Na woma wohunu wo home da kronkron no. Na wonam w'akoa Mose so hyɛ wɔn mmara nsɛm ne ahyɛdeɛ ne mmara. Na wode ɔsoro aduane ma wɔn de kum wɔn kɔm. Na wuyi nsuo firi ɔbotan mu ma wɔn de kum wɔn sukɔm. Na woka kyerɛ wɔn sɛ wɔmmra medi asase a wokaa wɔn tam sɛ wode bɛma wɔn no so. Na wɔne yɛn agyanom di ahantansɛm. Na wɔsensenee wɔn kɔn. Na wɔantie wo mmara nsɛm. Na wɔampɛ sɛ wotie. Na wɔankae w'anwanwadeɛ a woyɔɔ no wɔn mu no. Na wɔsensenee wɔn kɔn. Na wosii wɔn so panin sɛ wɔresane akɔ wɔn anyadie no mu wɔ n'atuateɛ no mu. Na wo ne fafiri Nyankopɔn, ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ, woyɛ abufuo mu nyaa, na wadɔyɛ dɔɔso, na woanya wɔn. Mpo wɔyɛ ɔnantwie ba a waguo kaa sɛ, yei ne wo nyame a ɛkɔyi wo Misrim baeɛ no. Na woyii ahi kɛseɛ no, wo deɛ wo mmɔborɔhunu bebree nti, woanya wɔn ɛserɛ no so. Mununkum dum no amfiri wɔn so awia, sɛ ɛbɛkyerɛ wɔn kwan, ne ogya dum no nso anadwo, sɛ ɛbɛdɛre ama wɔn akyerɛ wɔn kwan a wɔmfa so. Na wode wo honhom pa no nso maa sɛ ɔnkyerɛ wɔn nyansa. Na wo mana nso woama no ampa wɔn ano. Na nsuo nso woma wɔn de kum wɔn sukɔm. Na wohwɛ wɔn firinhyia aduanan ɛserɛ no so. Ɛnhia wɔn ntaadeɛ ɛnsusu, na wɔn nan ahonhon. Na wode ahennie ne amanaman maa wɔn. Na wokyekyɛɛ wɔn mu ntonto so. Na wɔfaa Sihon asase, Hesbon hene asase, ne Basan hene Og asase no. Na woma wɔn mma dɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma. Na wode wɔn baa asase a woka kyerɛ wɔn agyanom sɛ wɔbɛba abedi soɔ no so. Na mma no baa so bedii asase no so. Na wobrɛɛ asase no sofoɔ, Kanaanfoɔ no, ase wɔ wɔn anim. Na wode wɔn hyɛɛ wɔn nsa, ne wɔn ahemfo ne asase no so amanaman, sɛ wɔnyɛ wɔn sɛdeɛ wɔpɛ. Na wɔgyegye nkuro a ɛyɛ den ne asase a adɔ sradeɛ. Na wonya afie a nnepa ayeyɛ no amaama. Nsubura a wɔbɔreeɛ
bobe nturo ne ngo nturo ne nnua a wodie bebree na wodi na wɔmee na wɔyɛ akɛse na wɔn botɔ wɔn yam wo papa kɛse no mu ɛna wɔyɛ asobrakyɛ na wɔte w'anim atua na wɔto wo mmara twene wɔn akyire na wɔkunkum w'adifo a wodi wɔn adanseɛ sɛ wɔde resan wɔn aba wo nkyɛn no na wɔyɛ abusudi akɛse ɛna wode wɔn hyɛ wɔn ahohiahiafoɔ nsa na wohiahia wɔn ho na wɔn ahohiahia brɛ mu no osu frɛ wo na wodeɛ wofiri soro tie wɔn na sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu kɛseɛ teɛ no wɔde agyefoɔ maa wɔn na wɔgye wɔn firi wɔn ahohiahiafoɔ no nsɛm na wonya asomdwie pɛ no wɔsane kɔyɛɛ w'anim bɔne na wogyaa wɔn mu de wɔn hyɛ wɔn atamfo nsa na wodii wɔn so ɛna wɔsane su frɛ woɔ na wo nso wofiri soro tie wɔn na woyi wɔn sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu bebree no teɛ brɛ hodoɔ mu na wodii wɔn adanseɛ sɛ wobɛsane wɔn aba wo mmara no mu nanso wodii ahantansɛm na wɔantie wo mmara nsɛm na wo atemmudeɛ nso wɔyɛ ho bɔne nso ɛno na sɛ obi di so a onya nkwa na wohimaa wɔn mati firi ho na wɔsensene wɔn kɔn na wɔantie nanso wukura wɔn fie pii na wode wo honhom nam w'adiifoɔ so di wɔn adanseɛ na wɔanyɛ aso ɛna wode wɔn hyɛɛ nsase so aman nsa nanso wo mmɔborɔhunu bebree nti woanwie wɔn asehye na woannya wɔn ɛfiri sɛ Onyankopɔn domfoɔ ne mmɔborɔhunufoɔ ne wo na afei yɛn Nyankopɔn Onyankopɔn kɛseɛ otumfoɔ a wo ho yɛ hu a wokora apam ne adɔyɛ mma ɔbra a ɛtoo yɛn ne yɛn ahemfo ne yɛn mapɔnma ne yɛn asɔfoɔ ne yɛn adiifoɔ ne yɛn agyanom ne wo man nyinaara ɛfiri Asiria ahemfo brɛ so de besi nnɛ da yi no nyinaa nyɛ w'anim ketewa nanso wotene wɔ deɛ ɛbaa yɛn soɔ no nyinaa mu na wadi nokorɛ na yɛn na yɛdifo na yɛn ahemfo yɛn mapɔnma yɛn asɔfoɔ ne yɛn agyanom anni wo mmara so nanso wɔantie wo mmara nsɛm ne wo adanse a wodii wɔn no nanso wɔn ahenni mu ne wo papa bebree a woyɛɛ wɔn ne asase tɛtrɛ a adɔ sradeɛ a wode maa wɔn no wɔansom wo na wɔansane amfiri wɔn ne yɛ bɔne no mu hwɛ nnɛ yɛyɛ nkoa na asase a wode maa yɛn agyanom sɛ wɔni so aba ne ɛso nnepa no hwɛ yɛyɛ so nkoa na ɛba nnɔbae pii ma ahemfo a wode wɔn asisi yɛn so yɛn bɔne mu no na wodi yɛn nipadua so ne yɛn mmoa so sɛdeɛ wɔpɛ na yɛwɔ ahohiahia kɛseɛ mu na yɛn nyinaa mu no yɛrepam nokorɛ apam na yɛretwerɛ na yɛn mmapɔnma yɛn lewifoɔ ne yɛn asɔfoɔ asɔ ano